Hello, ma akwaba ba my YouTube channel yeso. Aha yi coding tree. E frame Kofi. Na ene me ba kyerɛ wo kwan a wɔfa so atwerɛ C++ code. Nti wo deɛ sɛ coding yɛ ade a ɛyɛ wo den paa ɛne ɛne wo how to atwa. Ebi sɛ wahyia me. Mede wo aba fam na ebedu tam a yɛbɛwie no. Wobɛstarte akodi ɛte sɛ obi a wakodi mfe bebree. Nti yɛnwura mu. Na ansa na yɛbɛtwerɛ C++ code no. Yɛbɛhwɛ nsɛm titiri bi a ɛwɔ C++ mu. A deɛ ɛdi kan ne ɛdeɛn ne C++. Afei deɛ a na ɛbɛtumi ne C++ ayɛ. Na afei mfasoɔ bɛn ɛna ɛwɔ C++ mu. Na ɛwie no a, afei yɛbɛhwɛ nneɛma a anaasɛ adeɛ bi ayi tool a yɛhia na ɛtumi ama yɛatwerɛ C++ code no. Afei last one, yɛbɛtwerɛ code no. Nti yɛnsɛ berɛ koraa no, yɛnhwɛ deɛ ɛdi kan no a yɛse ɛdeɛn ne C++. Meba bɛbubu deɛ C++ ɛyɛ emu akɔ nsɛmmisa 9 mu. Na deɛ ɛdi nkan no, yɛbɛhwɛ history about C++. Na afei yɛahwɛ deɛ nti a yɛse C++ ɛyɛ general purpose programming language. Afei deɛ ɛtɔ so mmienu, yɛbɛhwɛ deɛ nti a yɛse C++ support object-oriented programming. Afei deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa, yɛbɛhwɛ deɛ nti a yɛse C++ ɛyɛ low-level programming language. Afei deɛ ɛtwa toɔ no, yɛbɛhwɛ deɛ nti a yɛse C++ ɛyɛ compiled language. Nti ɛdeɛn ne C++? C++ ɛyɛ general purpose programming language a Benjamin Stroop ɛna ɛyɛɛyɛ. Na ɔyɛɛ no sɛ ɛnyɛ C language ɛntoasoɔ. A ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ biribiara C language ne wɔ. A ɛsaa de bi asa aka ho. A saa ++ no a wɔde ɛtoa C no so no kyerɛ sɛ C ɛntoasoɔ. Nti ɛba bɛyɛ C++ ne sɛ C ntoasoɔ. Na sɛ yɛka sɛ general purpose programming a, deɛ na ɛkyerɛ? Na sɛ general purpose a, deɛ na ɛkyerɛ? Yɛkyerɛ ne sɛ C++ no, yɛanyɛ no sɛ yɛmfa nkreati adeɛ baako. Ne mmom, yɛyɛ ne sɛ yɛbɛtumi de akreati nneɛma bebree a ebi te sɛ website, games, application ɛne deɛ ɛkeka ho. Ɛnte sɛ HTML a ɛno deɛ wɔyɛɛ ne sɛ yɛmfa nkreati structure of web pages nko ara no. C++ deɛ ɛnte saa. Afei yɛnhwɛ asɛmmisa a ɛtɔ so mmienu sɛ adɛn nti na yɛka sɛ C++ support object-oriented programming. Ma ansa na yɛbɛte wei ase no, gye sɛ yɛte object-oriented programming ase. Deɛn ne object-oriented programming? Sɛ yɛka sɛ object-oriented programming a, deɛ ɛkyerɛ ne sɛ wobɛfa adeɛ a yɛhu wɔ asase so na wɔatwerɛ ho code. Te sɛ yɛmfa car nyɛ mfato ho. Car ɛwɔ color, car ɛwɔ type, ɛwɔ tyres, ɛwɔ steer, ɛwɔ brake ɛne deɛ ɛkeka ho. Na object-oriented programming no, ɛma yɛtumi boaboa saa nneɛma yi ano a ɛno ne tyre, brake ne steer no. Ɛma yɛtumi boaboa ano na yɛama no edin. Nti sɛ yɛpɛ sɛ yɛcreate car, ɛnyɛ afei na yɛba bɛboaboa car no ano foforɔ biara anaasɛ car no nneɛma ano foforɔ biara. Ne mmom yɛbɛhwɛ deɛ object-oriented programming no ɛma yɛboaboa ano no ɛso a car no ho nneɛma biara ɛwɔ mu na yɛde acreate. Nti sɛ yɛpɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛcreate cars no 20 koraa anaasɛ 1000 koraa, ɛno ara ne sɛ yɛbɛhwɛ so. Nti saa na object-oriented programming no ɛteɛ. Ɛwɔ nneɛma bi wɔ object-oriented programming no mu a ɛno na ɛma object-oriented programming no ɛyɛ object-oriented programming. A ebi ne baako ne class ɛna object. Afei nso yɛwɔ inheritance, yɛwɔ abstraction,
polymorphism ɛne encapsulation. Saa nneɛma wei sei nyinaa ɛyɛ nneɛma a C++ ɛwɔ saa nneɛma no bi. Nti na yɛka sɛ C++ support object-oriented programming. Afei yɛnhwɛ deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa a ɔse deɛ nti na yɛse C++ no a low-level programming language. Deɛ nti a sɛ yɛka sɛ low-level programming language a deɛ na ɛkyerɛ? Deɛ ɛkyerɛ ne sɛ C++ no ɛtumi ma yɛne computer RAM no anaasɛ memory na afei CPU no ɛtumi ne kasa direct, anaa yɛnka ne yie a yɛtumi use no direct a yɛnkɔfa process biara mu. Nti ɛba ne saa a yɛtumi use no sɛdeɛ yɛn ankasa yɛpɛ. Na saa no mɛka ne sɛ ɛyɛ, ɛfiri sɛ coding anaa programming mu nyinaa no saa nneɛma mmienu wei sei, RAM no ɛne memory no ɛno pɛ ne adeɛ a ɛhia ɛwɔ coding mu. Nti sɛ C++ no tumi ma yɛtumi ɛne saa memory ne RAM no ɛne CPU no ɛkasa straight deɛ a ɛsɛ sɛ C++ ɛyɛ low level programming language na ɛyɛ kama nso. Afei yɛnhwɛ deɛ ɛtwa toɔ koraa no a ɔse C++ ɛyɛ compile language. Ansa na yɛbɛte saa asɛm wei ase no, ɛwɔ sɛ yɛte compiler ase. Sɛ yɛka sɛ compiler adeɛ na ɛkyerɛ? Yɛka sɛ compiler yɛ application anaasɛ program bi a ɛfa C++ code no na asesa no de akɔ computer code a computer no ɛte aseɛ a ɛyɛ zeros and ones. Wode yɛmfa picture wei sei na yɛnte aseɛ yie. Sɛ yɛhwɛ picture wei sei a yɛhu sɛ C++ code bi wɔ ha sei. Nti ha yɛ C++ code. Wei sei ɛyɛ compiler no ɛna wei ɛyɛ machine code. Nti sɛ yɛrane saa C++ code wei sei a na akɔfa compiler no mu. Compiler no asesa code no na ayɛ no zeros and ones na computer no ate aseɛ. Na afei deɛ yɛpɛ sɛ anaasɛ deɛ yɛatwerɛ ho code yɛpɛ sɛ code no ɛyɛ ma yɛn no na computer no te aseɛ na afei ɔno ayɛ saa adwuma no ama yɛn. Nti saa na compiler no ɛyɛ n'adwuma. Nti sɛdeɛ C++ hia compiler no ansa na ɔno nso atumi ayɛ n'adwuma no, nti yɛka sɛ C++ ɛyɛ compile language. Nti saa nneɛma nnan wei ɛne deɛ C++ ɛkyerɛ. Nti yɛwie no yɛbɛtoa so akɔhwɛ nneɛma a C++ ɛbɛtumi ayɛ. Afei yɛnhwɛ ɛdɛ baa na yɛbɛtumi C++ ayɛ. Yɛbɛtumi C++ ayɛ nneɛma bebree, nanso nneɛma kakra bi na matwerɛ ɛwɔ ha sei a deɛ ɛdi kan ɛne web browser. Ɛtɔ so mmienu yɛ database. Web browser no ebi ne Opera Mini, Chrome, Firefox, na database. Afei nso desktop apps te sɛ computer games ne ade, ne nyinaa yɛ desktop apps. Afei nso game engines. Sɛ yɛka sɛ game engine a ɛyɛ application a yɛacreate a yɛse yɛmfa ntwerɛ game nko ara. Na yɛwɔ game company bi wɔ ha yɛfrɛ mo Unreal Game. Ɔmo no ɔmo use C++ na de twerɛ ɔmo game engine ne biribiara. Nti na wohu game biara ɛfiri Unreal Game hɔ biara na ɛyɛ C++ ɛna yɛde twerɛ saa game no. Afei nso embedded system. C++ support embedded system anaasɛ yɛtumi de C++ twerɛ code ɛgu embedded system mu. Nti ɛno nso yɛ nneɛma a C++ tumi ɛyɛ ɛno bi no. Afei yɛnhwɛ mfasoɔ a ɛwɔ C++ so. Sɛ yɛka sɛ mfasoɔ a ɛno yɛ bebree o. C++ wɔ mfasoɔ bebree nanso metwerɛ mu mmienu pɛ. Yɛdi kan sɛ C++ ɛyɛ fast anaasɛ ɛdwane yie paa. Deɛ nti na ɛka sɛ C++ ɛdwane? Nti a C++ ɛdwane sɛ ɛma yɛ kwan ɛma yɛne RAM ɛne anaasɛ memory ɛne CPU no
ɛtumi ma yɛ kwan ma yɛne ne kasa directly. Na saa na ɛyɛ no nti no ɛna ɛma C++ ɛdwane paa yie. Afei nso deɛ ɛtɔ so mmienu, C++ bɛtumi anaasɛ ma yɛ kwan ma ɛtumi create application a ɛtumi run wɔ platform bebree so anaasɛ operating system bebree so. Ɛmfa wei nyɛ mfato ho. Wei yɛ Windows operating system. Sɛ yɛde C++ ɛtwerɛ application bi anaa software bi ɛwɔ Windows operating system so a, ɛbɛtumi ama ne saa application no ɛwɔ Apple anaasɛ Mac so anaasɛ Android so anaa Linux anaa any other operating system ɛso. Ɛsiane sɛ C++ code no ɛtumi run ɛwɔ operating system bebree ɛso. Wei nso ɛyɛ mfasoɔ baako a ɛwɔ C++ so. Nti yɛwie wei sei no, afei yɛba bɛtwerɛ yɛ C++ code no. But ansa na yɛbɛtwerɛ no, yɛhia tool bi anaa adeɛ bi a yɛde bɛtwerɛ yɛ code no. Na saa adeɛ no ne din ɛne text editor. Sei na ɛteɛ. Sei na text editor animu no teɛ. Saa code a yɛhu no ha yi ɛyɛ C++ code. Nti sei a na ɛteɛ. Na text editor no yɛwɔ mu bebree na ɛwɔ hɔ. Nanso meyɛ m'adwene sɛ mɛtwerɛ mu mmiɛnsa pɛ. Sɛ meka sɛ metwerɛ a ɛnkɔ ha sei. Deɛ ɛdi nkan no ɛne Notepad. Na afei yɛwɔ Sublime Text nso wɔ hɔ. Ɛna yɛwɔ Visual Studio Code. But wɔ saa video wei sei mu no, mede Visual Studio Code ɛna ɛbɛyɛ adwuma ɛwɔ ha sei. Ɛsiane sɛ Visual Studio Code no ɛbɛboa code ne twerɛ no ɛne ne run ne nyinaa ɛbɛboa yɛn. A mehu sɛ ɛno no ɛyɛ kama for obi a afei na ɔstarte akodi. Nti yɛnsɛe berɛ koraa no, yɛnkɔ yɛ web browser no so na yɛnkɔtwe Visual Studio Code no. Na afei yɛnstarte ɛntwerɛ yɛ first C++ code. Nti yɛbɛbie yɛ web browser no na yɛabɔ google.com na yɛabɔ VS Code ha nie na yɛmia so na yɛmia first one so na yɛmia Windows. Ɛsiane sɛ Windows na yɛuse de ayɛ video nti no yɛbɛmia no so na yɛmia save. Nti atwe awie nti yɛbɛmia so na yɛbie mu. Na yɛmia ɛde ato ha agreement. Na yɛmia next. Na yɛmia next. Next bie mu. Mepɛ desktop icon nti install awie nti yɛbɛmia finish na alaunch ama yɛn. Asɛ na ɛbie ama yɛn. Afei yɛbɛakɔtwe nneɛma mmienu bi a yɛbɛhia. Yɛfrɛ no extensions. Nti wobɛba ha sei na wabɔ C++
dash C plus plus. Nti aba no na install wei sɛn deɛ ɛdi kan no. Ɛsi awie na awie nti no yɛbɛtwe code runner nso. Ano nie yɛbɛ install no nso. Afei code runner no nso awie nti yɛbɛkɔtwe compiler no. Nti yɛbɛbie browser no na yɛasearch google.com na yɛabɔ M62 download. Ɛno nie bɛmia so na yɛmia deɛ ɛdi kan no so na yɛakɔ down na yɛmia wei sei so. Wei no mewɔ bi nka madi kan atwe bi matwe mmienu mpo nti na mentwe biom na mmom mɛkɔ download so na nti memia save no so but wo na wo ne bi no deɛ ɛyɛ a na wamia save no so na asave. Mewɔ bi nti no mɛkɔ download so mɛkɔ downloads na mamia so mabiem na mamia next na mamia next na yɛatwɛn ma na install it. Nti wei na wie nti yɛbɛmia finish na abie. Nti abie sei no yɛbɛtwe compiler no nti mɛkɔpe code wei sei na mapaste ɛwɔ mu na mamia enter. Yɛfrɛ compiler no GCC. Yɛbɛtwɛn na GCC na download awie. Wei sɛ wobɛmia Y na wamia enter bɛ download. Sɛ compiler no nso install awie nti yɛbɛkɔpe compiler ne path no akɔ environment variables no nti yɛbɛkɔ local de C hɔ na yɛakɔ aha na M62 no install ha ne baeɛ nti yɛbɛbiem na yɛbie main G64 no mu na yɛbie ne bin folder no mu na yɛakɔpe ne path no. Yɛkɔpe a na yɛasearch wɔ ha sei environment wemia start no na wasearch environment variables bɛba na wamia enter
mmea enter na mmea environment variables na wakɔ path na wamia edit na wamia new a na wakɔpe path no na wode atom na wamia wo key na wosan mia wo key wamia wo key wɔ ha nti afei yɛwie yɛabɛstart atwerɛ yɛ C++ code no nti yɛbɛkreti folder ama yɛnclose wei na yɛmia open folder obisa baabi a yɛ code pɛ sɛ yɛde gu mepɛ sɛ mede gu desktop nti memia desktop mia desktop a ama create folder ɛwɔ desktop hɔ nti mekɔ new folder na nti name no YouTube na yɛn select folder no afei yɛ select folder no yɛbɛmia wie so na yɛbɛmia ha sei na yɛatwerɛ main.cpp sane sɛ C++ ɛna yɛbɛbɛ code wɔ afei yɛbɛtumi afa ase akodi but ansa na yɛbɛstart akodi no ɛwɔ sɛ yɛte nneɛma bi ase ɛwɔ C++ mu ansa nti yɛnkɔpɛ saa structure yi sei na menkyerɛkyerɛ mu kakra ɛwɔ nkyerɛkyerɛ mu kakra ansa na yɛfra aseɛ akodi ma mempepa saa wei no ɛnyɛ hɔ nti ansa na yɛbɛtwerɛ C++ code biara no wobɛtwerɛ include iostream ɛwɔ soro hɔ sei a ansa na wastart atwerɛ na saa iostream wei sei no ɛyɛ ɛno ɛna ɛboa yɛ ma yɛtumi sɛnde biribi firi yɛ program nim ɛba abɔnten afei nso ɛsaa aboa yɛ ma yɛsɛ yɛtumi gye biribi firi yɛ program nim anaasɛ yɛgye biribi firi abɔnten ɛde ba yɛ program nim mu ansa na yɛwie a yɛaba deɛ ɛtɔ so mmienu a ɛno ne main function no main function no na yɛtwerɛ yɛ code no nyinaa ɛwɔ mu na C++ bia main function no ɛmu inside sei na yɛtwerɛ yɛ code no mu na main function no sɛ yɛtwerɛ code no mu na sɛ yɛrane code no a running no bɛstart afiri ɛsoro ase yi braces wei sei asɛ curly bracket wei ɛsoro na aba down a to saa curly bracket wei sei ɛhɔ ɛna execution menka ne saa execution no ɛndi nti yɛnsɛ berɛ koraa no yɛnkasa yɛncreate a new file anaasɛ yɛbɛpa wei no wode yɛnkasa yɛncreate a new file na yɛnso yɛntwerɛ yɛ code mu anaasɛ yɛmfa biribi ɛmbra abɔnten nti yɛbɛkɔ ha sei na yɛkɔ new text file na select language na yɛmia C++ na yɛsave yɛsave no start afei yɛbɛtwerɛ hash key include emia so less than iostream greater than int main afei na yɛatwerɛ curly braces no nti yɛabɛtwerɛ biribi de aba yɛ program no ɛso na sɛ yɛtwerɛ biribi afiri yɛ program no de aba abɔnten sɛnea ɛbɛyɛ no yɛbɛtwerɛ std na yɛtwerɛ double colon std no ɛgyina hɔ ma standard na yɛtwerɛ double colon na yɛtwerɛ count no ɛkyerɛ sɛ fa bra abɔnten na yɛtwerɛ
less than we see no na double less than we catch standard we standard no IO stream no bi nti ɔbɛka kyerɛ ne saa standard we sɛ mpɛ sɛ ɔmode biribi ba abɔnten ho nti fa bra nti no adeɛ bi a ɛwɔ double quote no biara na sɛ yɛpɛ sɛ yɛtwerɛ test bi de ba abɔnten a ayɛ sɛ yɛde hyɛ double quote mu nti double less than bɛka kyerɛ standard ne sɛ adeɛ bi a ɔmode ahyɛ double quote no biara fa bra abɔnten na mpɛ sɛ ɔmode ba abɔnten no nti yɛbɛtwerɛ my first C++ program. C++ biara nso yɛde semicolon na ɛwie coding no na sɛ terminate menka no sɛ yɛde wie sɛ bia yɛatwerɛ ne code no awie nti yɛbɛmia semicolon no ɛkyerɛ sɛ yɛawie na afei ɛkɔ file na yɛasave code no yɛsave a na yɛaba ha na yɛmia run ɛna aba wɔ ha sei no my first C++ program nti aba no yɛbɛtumi asa atwerɛ bi foforɔ asa aka ho nti yɛbɛmia enter na ɛde aba down na asa atwerɛ std na a yɛgyina hɔ ma standard double colon count double less than double quote na yɛatwerɛ and I'm happy na yɛde semicolon awie na yɛasave na yɛarane nti ɛna yɛ second one nso aba wɔ ha sei no but yɛhwɛɛ no asɛ yɛhu sɛ my first C++ program no ɛne I'm happy no asɛ abom but yɛnka yɛpɛ no sɛ ɛnka yɛbɛtentam te deɛ ayɛ no ha sei naa no nti saa ne sɛ yɛma ntam ate a yɛfɛ biribi new line character wemia slash backslash ɛna n na ase nso aba saa na wabɛmia backslash na wamia n na wasave save a na waba nti ɔnsɛ no nso aba wɔ ha sei my first C++ program and I'm happy nti sɛ yɛ a ne yɛpɛ no afei yɛwiewie no yɛbɛtumi nso agye biribi akɔ yɛ program no inside nti yɛhwɛ no nso deɛ no ansa na yɛbɛpa wei nyinaa afiri ha sei ɛna saa standard std nso yɛbɛsɛ yɛdwa yɛtwerɛ nti yɛbɛmia ha sei ne yɛatwerɛ using namespace std semicolon nti saa de yɛatwerɛ nti no ɛno ano yɛnsu std ne biom but my next video no mɛkyerɛ about data types and variables nti no ɛyɛ a na wakɔhwɛ saa video no nso when you bɛtwerɛ strange ne yɛ variable tam ka sɛ ɛyɛ a na wakɔhwɛ no name na yɛatwerɛ count double less than quotation mark double quote enter your name enter your name
na yɛde semicolon asi na yɛbɛtwerɛ sin no mu na ɛbɛgye deɛ yɛtwerɛ afiri abɔnten no de akɔ program no mu. Nti sin no count no use double less than no, sin nso use double greater than no. Na double greater than no ntoa so no ɛno anaasɛ yɛbɛtwerɛ name a ɛkyerɛ sɛ name no ɛna sin no agye din na ɔmfa nkɔgu a name no ɛyɛ variable no anim. Nti sin no gye name na yɛbɛtype na wɔde bɛyɛ akɔgu ha sei. Nso yɛde semicolon atwa toɔ na yɛaba ha na yɛbɛtwerɛ count kyerɛ sɛ ɔmfa ɛno nso mbra abɔnten. Double quote hello na yɛatwerɛ the same less than no na yɛatwerɛ name a deɛ yɛkyerɛ ne sɛ count we si on send hello but we are on send name na yɛbɛbɔ no on send ɛnka ho. Nti so send hello na name na yɛbɛbɔ aka ho no na sɛ yɛbɛbɔ de ama sin no na sin no akɔma strange name no as a variable no ɔmfa saa name no nso mbra abɔnten ma yɛn. But aha sei no yɛntumi ntype ɛwɔ ha sei. Nti yɛde bɛkɔ terminal ansa yɛde bɛkɔ terminal ayɛ sɛ kɔyɛ settings kakra. Wobɛkɔ ha sei na wakɔ ha na wakɔ extension no na wakɔ down na wakɔ run code configuration na yakɔ down yɛbɛhu run code in terminal ɛwɔ hɔ na yɛmia so na yɛclose no na waba file na wabɛsave code no bɛsave ya na wamia ha na warun code no. Sɛ w'ani agye video yi si ho a mɛsrɛ wo sɛ wobɛ like na wacomment wia na wasa subscribe ama me na da bia mede foforɔ aba. Nti name na aba enter your name na aba. Nti mɛbɔ me din no Hayford na mamia enter. So sɛ bimia enter no aba hello Hayford. Mebo Hayford wɔ ha sei. Mebo ayɛ no ɛkɔgu ha sei ɛbaa sin nim na sin no agye no ɔde ɛbaa name nim ɛna count no nso ɛsend hello no ɔsa send name no ɔsend ne nyinaa no na medin na ɔde baeɛ. Nti hello Hayford ɛsiane sɛ C++ no execution started from ɛsoro ha sei. Nti first one on sɛ strange nko a name bia nka ho. Mekan sɛ strange variable ɛna nti no ntimi nsɛnde biribi amfa mba abɔnten. Na ha sei count no ɛkyerɛ sɛ ɔnsɛnde saa de mfa mbra abɔnten. Na sin name no nso kyerɛ sɛ yɛngye ɛdi adeɛ bi na sɛ yɛngye biribi mfiri abɔnten na yɛmfa ngu name nim. Nti owie bɛsa aba na owie no ano aba down. Owie no ano aba sɛ ɔbɛsɛnde hello na wasɛnde adeɛ na yɛgye gu name nim no ano. Me next video no mɛka variable ɛne data type ho asɛm. Nti no ɛyɛ na wakɔhwɛ saa video no na ɛno ano yɛwie nneɛma a adeɛ a like as a beginner ne deɛ adeɛ a wobɛhia ɛwɔ C++ mu nyinaa ɛna maka ho asɛm ha sei no. Nti no mɛsrɛ sɛ yɛabɛhwɛ me next video na afei walike video no video yi sei na wacomment na afei wasubscribe nso aka ho.